Yesaya tidunan. Na Erade yembeshishino Jacob ho, na wayi Israel biu, na ode won edua won asase so, na ananafo de won ho afamon ho, na wabata Jacob fie ho, na aman befa won de won aba won tenabea, na Israel fie afa won adi Erade asase no so, ma wayeye nkoa ne mfna, na wafa won numum fafo numum, na wahom won ahudwamfo so. Na eda Erade bema wo ohome afri oyiya ne wahoyira ne wanyadie dendena odi wonumu no wode ebeyi bebu Babel hene akase eye dan na ohafo no agyaye na ahodwan no to atwai Erade abubu abonefo aba ne wona wodi panini puma no mu ode abufofra bobo aman obo a enyaye ode abufuo hom amanaman so hye wona hometi a emunguo asase nyina so adwo ayekom woma dwomso pepia nso nya wo ho anigye ene Lebanon twini duro no na ekase se wakodai obiara remfro mayen so mebubu yen asamando a ewase no ka ne ho behia wo ba ehenya nsamanfo ma wo asase so akuni ni nyina ema amanaman ahemfo nyina sori free won konwa so won nyina jeso ka kire wo se wonso wahojo se yen waye se yen arape okese asane aba asamando wo mentane no nso waseketa wasene muwa brika na wo son kataso ne nsonsono eye den na wo free osoro ahwe ase nsroma hyeremfo adekye ba wotwa wo ahwe fam wo a wo bre amanaman ase no na wo de wo kan no wakomam se osoro na mefro makro nyankopon sroma na tifi na mema mahenwa so asie na matena ahyiaye bepo no so atifi fam asase tifi ano no ho aton mefro akọ amununkum sronsom bia meye me ho se osoro ni no mmom asamado na resane akoduru amena no aseton wona wo hu wo no hwe wudin di wona ni kare ukom kase obarima oma asase wosoye na oma ahini ahihimye no ni die oma wiase dane sreso na oburiburi emunkuro na wanya emuneduafo kwan ankofie no ni amanaman ahemfu nyina wonyina deda ho animunyam mu obiara dane damena mu na wo die watu wafre odamena mu atwene se duban a wapo se atofo a afena ahwere won mu na wasane kọ abo amena mu no adurade se efunu a watietia ne so woremfa won ka won ho afunsie mu efri se wasai wasase na wakunkum wo man wo mo ne bonyefo asefo din da biara da bio won agyanom amumuyonti munsiesie akumie manema na wansori amfa asase ani so na wanfa nkuro anye asase ani ma na mesori metia won asafo Erade asemnie na metwadin ne won a aka mma ne manana afri Babel Erade na ose na mede no beye mpese ejapade ne nsuo atare na mede oseye praye mapra no asafo Erade asemnie asafo Erade aka ntam se ampara sede msusuye no saa na ebebemu na sede mabo mitirimu no ebegina se mebubu Asiriafo masase so na metietia ne so mebipo so na ni konua no befiri won so akọ na nadeso anu afiri won metri so eno ne epo a wabono asase nyina ho eno ne nsa a wateno amanaman nyina so na asafo Erade abonitrim hwan na obema no aye okwa na ne nsa atene hwan na obesanka no afia ohene ahasu yenum na atemusemi baaye ne awrusie wo Filistia nyina se aba ehwe wo nabu na owohini mu na okyrebni befraba na ne ba nso aye ojawa otu na mobrofo maka bedidi na ehiafo nso adeda ho jojo na mede ekom bekum ohini na wachikafo nso mema watoto Krupuno chajo krokesiye tiamuai wo Filistia nyina
ma wakoma ntu efiri sɛ wisie firi atifi fam aba na n'asafo mu biara nka akyiri na asɛm bɛn na ɔde bebua ɔman no abɔfoɔ sɛ Awurade de Sion atim na ne man mu amanehunufo de wɔn ho to ne so.